Yɛwɔ Bible, yɛwɔ Qur'an, kasaprɛko, snap, abifuo kosua ne bodua apɛdeɛ he? Nneɛma a mebobɔɔ so yi, wopɛ deɛ he? Yee! Ɛnɛ nyɛ o, ɛnɛ bɛyere nɛ o, ɛnɛ bɛyere nɛ o. Maame, yɛ ama wo ne so. Mente deɛ woka no. Kasa den gu akasamu no mu. Why? Aha, yɛ ama no nyɛ den kakra. Mese wo ba show yi so a yɛwɔ Bible, yɛwɔ Quran, kasaprɛko, Schnapp, abifoɔ kosua ne bodua, deɛ he na wopɛ? Kɔ he asɔre? Wokɔ Bishop Obi nim asɔre? Ayoo, me bra Kwadwo asɔre, Nyame bɛboa wo. Pagya Bible no kɔ soro. Deɛ mɛka bi aka di m'akyi, why? Bɔ odin, ɛyɛ me maame yaa. Mekura Bible. Ka sɛ, Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ. Menni torɔ. Onyame boa me. Yo. Yee, na nyɛ o. Benada bi yɛ musu. Ɔhene ni ei. Nananom sɔre o. Baasere. Baasere nyame nsɔre. Ane. Otu no mu mɛgyina akyiri. Na ɔyɛ nhwɛ kwan mu. Ɔde me dɔfo fɛɛfɛ. Woyɛ diifoɔ baa anaa? Woyɛ sɔfo maame? Meyɛ sɔfo ba. Ah, wo papa na ɛyɛ sɔfo. Wo papa din de sɛ? Wawu. Na n'asɔre wɔ yi? Ɔyɛ Memenda asɔre. Ah, yoo. Memenda kɔkɔɔ. Mepakyɛw, Memenda no. Gyidi kɔkɔɔ. Owu yɛ nti menkɔ bi nti. Yo, Me papa nso yɛ yo. Church of Christ, papa nua. Ah, ABJ. Bɔkɔɔ. Maame yɛ asɛm bɛn na aba, me dɔfo fɛfɛ, wode abɛda wo maame. Asɛm bɛn na wokasa? Mepakyɛw, wei deɛ mekɔfaa bɛrima bi. Ah, duru hɔ. Bɛrima no ɔyɛ anwonani na mekɔfaa no. Na sɛ bɛrima no, bɛrima no pɛ me nso mepɛ no. Afei me ne bɛrima no tra. Abrampa, abrampa, abrampa enu baabi a ɛdeɛ bɛn. Hwɛ asɛm a ɔkae no ɛyɛ sere ɔse bɛrima no pɛ no ɛna ɔno nso pɛ no kama. Ɛdeɛ ɔkyerɛ bi. Wanya me de. Me ne bɛrima no te hɔ a sɛ na bɛrima. Ɔno nso fon nyɛ wuo afon sɛ. Wokɔ hu bɛrima bi. Me ne bɛrima no te hɔ ara, sɛ bɛrima no, mehu sɛ ɔpɛ me ara. Obi a ɔpɛ wo a wopɛ no no. Bɛrima no pɛ me ara. Nso bɛrima no fa a, ɔma menhu. Enti sɛ me ne bɛrima no akyire yi, sɛ bɛrima no, mmaa no a, ɔbaa no a ɔfa no, mayɛ dɛn? Makyɛ no. Nti sɛ me ne bɛrima no nyinsɛneeɛ. Sɛ wo ne bɛrima no nyinsɛn, na na wonim sɛ ɔne ne, yee, ɛnɛ bɛyere no o, ɛnɛ bɛyere no o, ɛnɛ bɛyere no o. Ei ɛsi asɛm ni. Ɛyɛ a na nkurɔfoɔ bisa sɛ nti IBJ no nko ara deɛ ɛyɛ a stories no ɔkɔhu no ɔmo hɔ he. Oh dabi. Asɛ deɛ ɛdi ɔfa kɔfi gyima deɛ bi sei. Me ne bɛrima no nyinsɛn nti sɛ na bɛrima no ɔda ho ne ɔbaa no hyehyɛ ho nti mankasa nti ɛyɛ ntɔkwa ana bɛrima no yɛɛ dɛn ɛtuu kwan sɛ ɔkɔ baabi ayɛ dɛn aba ɔkɔyɛ adwuma na mese yoo kɔbela Enti wɔmaa na Wohyiaa no bɛrima na no. edii sɛn na nyinsɛn baa mu no? Wohyiaa no na edii sɛn na wonyemoe? Mepakyɛw, mihyiaa no me kurom hɔ ara na ɔbɛtoo me hɔ na ɔfaa me. Kuro bɛn so? Aboabo so. Ɛhɔ yɛ me papa Na afei kurom. adwuma mu, Kenya ase adwuma mu yɛ? Kenya ase adwuma mu deɛ, meha dan wɔ hɔ. Ah, seesei ɛhɔ na wote? Yoo, baa wokɔhyiaa no wɔ Aboabo so. Aboabo so yɛ me papa kurom, Aso Nkwanta yɛ me maame kurom. Yoo, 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 yoo. Nana Enti ɛyi, sɛ me ne bɛrima no sika nyinsɛn yɛ braa. no sɛ na. Nana, ah, yeah. Manso nkwasita ma ahema nana wia yi yɛkyea wo nkwaso pia o. Nti saa bɛɛma no kɔyɛ adwuma wɔ baabi nti ɔba a nkora nnoɔma no watɔ aba me me nnoɔma deɛ ɔntɔ ɛmfa mma wɔ baabi a akora no nnoɔma powder oil ɔtɔ no ɔde aba me me nnoɔma deɛ ɔntɔ mfa mma nti mente aseɛ ɛna me nso Nyankopɔn boa me menya sika me papa ɛkɔ kookoo gyaa hɔ ɛna yɛkyerɛ yɛn me ti a menya na mede totɔ me ho nnoɔma yɛ dɛn Asɛ wo kasa na wobɔ ɔto yi na me totɔ me ho nneɛma na me we me ɔtɔ ɔyere na ɔtɔ paala asɛ wo kasa wode ɔto na ɛkasa bi sei adɛn ntia adɛn na ade ɔto na ɛkasa yi ee ɔkasa asɛ ɔde ɔto na me totɔ me ho nneɛma na me tɔ ɔyere na me papa gyaa me koko ee si asɛm ni ɛnɛ nyɛ o na bɛyere yɛ maame yɛ akasa yi. Enti ɛhɔ ara na bɛrima no asan aba bio. Ah! Bɛrima no kɔeɛ Woyɛ na bununi ɔsan a? baeɛ. Woyɛ bununi? Bɛrima no kɔeɛ, menyɛ bununi, meyɛ Asanteni. Bɛrima no Asɛm na baeɛ, woka yi deɛ bɛrima ano no ɔden. baeɛ na ɔkɔeɛ na ɔsan baeɛ. Nti bɛrima no kɔeɛ na ɔsan baeɛ no, ana ɔtena hɔ maa wɔyɛɛ dɛ ɛkaa me. Ɔtena hɔ maa wɔkaa me no, ana meyɛɛ dɛ mewoo wɔ hɔ ara. Wowoo dɛn? Mewoo bɛ, mewoo baabi a wɔabosoɔ no a meteɛ no Ɔbaa ara. anaa bɛrima? Wonyaa dɛn? Menya ɔbaa. Nti mewoo yɛ no ara, mete hɔ a bɛrima no rekɔ adwuma ɔma me sika ten cedis. Na bɛrima no de ahɛ me nsam na ɔkɔ, mente aseɛ. Na mese ah na sika no ɔnya a hwan na ɔde ma no? Nti sɛɛ na ɔbaa no a makyɛke ne sɛ ɔbaa no ɔno ne hyehyɛ wo sɛ ɔbaa no ɔfa mpena ɛsan ka ho. Ɔmpɛ sɛ meba hɔ nom a n'abusuafoɔ bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtie. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛgyina n'akyi. Nti ɔnya sika no ara na ɔfiri adwuma no ba a na bɛrima no ayɛ ɔbaa no ayɛ dɛn? Agye sika no. Enti sɛ. Na ɔbaa no agye sika no. 20 cedis nso ɔde bɛma me nso ɔde kɔhwɛ obi nsam na obi de ma me a na nipa no akɔka akyerɛ gɛɛ no. Na 20 cedis no menya biom. Enti saa na ɛhyɛ me abufuo. Ɛnna mihuu ɔbaa na mekasaa ɔbaa no anim sɛ, Ah, adɛn na mawo a bɛrima no rehwɛ me a woyɛ saa nti? To wo bo ase ma bɛrima no nhwɛ me wie. Mewie na abɛfa ano ayɛ dɛn? Wafa na megya hɔ ayɛ dɛn ama wo? Me nso na midii kan yɛɛ dɛn? Ɛfaa wo. Midii kan faa bɛrima no ansa na bɛrima no yɛ dɛn? Ɛbɛfa wo. Nti saa na yɛanya aboterɛ na me koraa mate sɛ bɛrima no ɔwɔ yere ne wɔ ne kurom a wawo nso ɔyɛ anwononi, ɔnka nokorɛ. Nti nya aboterɛ ma bɛrima no nyɛ dɛn nhwɛ me, ma akwadaa no nyɛ dɛn nyini. W'ankasa woyɛ dɛn ni? Woyɛ deɛn ni? Me, meyɛ Asanteni. Te ya kum ak Kumasi ano wat. Aso nkwanta hɔ a. Ayo. Mentwa ntoro. Mate ɔba pa. Yo maame akasa yi. Ti nya abotere ma bɛrima no nyɛ den. Ɛnhwɛ me kakra. Ɛma akora no nyɛ den. Nyini mi ka yɛ sɛ gɛɛ no ɛyɛ ne ya. Na gɛɛ no di m'akyi aa gɛɛ no bɛyɛ ano abɛfie oduro anwummerɛ eti. Me nso mabɔ mpaeɛ a meyɛ Kristoni. Mabɔ mpaeɛ ara ma adeɛ a ne bɛyɛ bi a Yesu yɛ dɛn? Ɛyi kyerɛ me. Ɛnyɛ o, ɛnyɛ si o, yee. Bɔkɔɔ. Bi nyɛ o. My lady. Wɔdi fuba Deborah ba ha o. Ɛma. Agye ta o, agye nkɛnse. Bɔkɔɔ. Yee. Wɔyene ni mɛhia. Na kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛsi bi ahohom ne ayi akyerɛ wo. Wohu ne sɛn? Mepakyɛw girl no, edu anadwo a na ɔhwɛ na mada. Na girl no pɛ sɛ ɔbɛfrɛ bɛrima no. Ɔde Honhom bɛrima no anaa kɔ dɛm. honam mu? Ɔfrɛ no honhom anaa honam? Honam Mepakyɛw so. otumi yi ne ho nipa naa te sɛ no ɔno ayɛ dɛn? Waba hɔ. Ɔhwɛ na bɛrima no ma ne nkyɛn a, na ɔno ayɛ dɛn? Waba hɔ. Nti ɔba hɔ a na ɔhwɛ no, ɔhwɛ tam a mada a, na ɔde ayɛ dɛn? Ɔde aba hɔ abɛbɔ punu mu afrɛ bɛrima nti bɛrima no nso Ɛtetɛ tam a mede bɛba na bɛrima no ɔbaa no nso ayɛ dɛn aba hɔ abɛfrɛ no. Enti mada. Ɔbaa no ba hɔ biara menhu. Ɔba hɔ bi a mewɔ oil no mede ka me ba no moma so nyinaa gyae na ayɛ dɛn. Watam oil no Ɛdeɛ de ahyɛ oil? mpa no ase. Wowɔ oil a wode ka wo ba no moma so? Oil ana asɔfofoɔ de ama me sɛ memfa mmoa Asɔfo me bɛn na ɛde maa wo yi? Mepakyɛ wɔyɛ gyidi. Iyo, sɛ fa ka wo ba no moma so. Ana ɔde memfa nyɛ dɛn nka me ba no moma so na mede ka ne moma so. Enti saa girl no ba hɔ anadwo no a wɔyɛ no mahwehwɛ menhu na mese ah. Abɛwia oil no. Menhunu oil no. Enti mese ah me kunu a mene na awoɔ deɛ obɛtumi ayɛ dɛn afa oil no. Bɔkɔɔ. Ɔda in court. Bɔkɔɔ. Ɛbrada bi emusu. Ɛbrada bi emusu. Yee! Yɛsi ɛpɛ adwuma. Hmm? Hey! Gargantua. Wei frɛfrɛ no final case. Ɛnɛ yɛ wie no. Face case yasa. Maame atoa so ɛ. Mm. Eti a me kunu a mene na awoɔ deɛ ɔntumi nyɛ dɛn ɛnyɛ saa nnoɔma no. Nti saa ne yɛ ama dwene sɛ gɛɛ ne ba dan mu hɔ. Ɛtumi nso meda ama da. Meda ebia me kunu ne bɛnya no maka sɛ fa akura no akura no yɛ dɛ ɛnsu. Enti mada. Enti ɛtɔ so mmiɛnsa na gɛɛ ne san baa bio, mada. Enti meda hɔ ara na obi yɛ sɛ sɔre, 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 sɔre. Enti menim sɛ Yesu na ɛyɛ dɛ, ɛyi kyerɛ me sɛ sɔre. Enti ɛnɛ maa sɛdeɛ me kunu no ayere gɛɛ no wɔ dan mu sɛ ɔpɛ sɛ ɔfa akwadaa no wɔ dan mu hɔ. Ɛna me sɛ ah, Enti guy no kɔe, guy no nso de n'ataa m'ani so. Enti guy no tumi yɛ dɛ pie yɛ na mete m'ani na me nso me kunu firi anim hɔ ɔyɛ dɛn ɛrewura dan mu na me sɛ ah mate sɛ nnam m'anam amehu sɛ obi aba dan mu a waye no na ɛyɛ hwan a me kunu asɛm ɔbɛka ne sɛ woyɛ bayifoɔ na me sɛ menyɛ bayifoɔ wɔnim sɛ nyame yɛ dɛn ɛdɔ me nti sɛ nka meyɛ bayifoɔ a nka mɛsɔre ayɛ dɛn ahwɛ enti ah. Eti hɔ ara na girl no pue kɔeɛ. Ɛfiri hɔ girl no adi m'akyi ara ma deɛ girl no ayɛ me no, meda fam na meresu na merebɔ mpaeɛ saa girl no ɔhu sɛ obiara nni hɔ a me kunu no kɔ adwuma na girl no de ne sunsum no ayɛ dɛn aba hɔ. Saa sunsum korɔ no nso, sunsum korɔ no nso ɔtumi Maame Yaa, wonnye nni sɛ woyare? Woyɛ okay? Wonni mental agony? Eh? Wowɔ mental? Ɛsere. Ɛsɛ nkɔ yie. Ghanafoɔ biribi sɛ yɛ a yɛbɛsɔ ano ntɛm no yɛbɛtenatena ho ara. You kasa yi because ɛsɛ wɔ mental agony bi si. Ghana di m'akyi ara ma mehwɛ deɛ si bi kɔ ɔba me ho a ɔba me ho a metumi sɛ wuo na ɛyɛ dɛ ɛka me afei me ba no so mesɔ ne mu a me ba no ntumi nyɛ dɛ ɛnhome. Ɛna me ba no ayɛ mmerɛ no ɔda me nsa so na mede no di mmirika saa na Daeɛ mu anaa anikan? Daeɛ mu asɛm na ɔka anaa anikan so? Sɛdeɛ guy no reyɛ me no ama animguaseɛ no ayɛ dɛ aba abɛto me nti ɛkwan a ɛfa so animguaseɛ ɔbɛto me so. Ɛyɛ guy. Ɛde animguaseɛ. Eti Gani di m'akyi, mewurawura asɔrefie saa na mekɔsua wɔ obi nim hɔ. Mekɔsua obi nim hɔ Wo a, nenam ɛbɛyi mpaebɔ mu fam. na akɔsua Bishop Obi nim asɔre. Ah, medi kan wurawura mu paa ansa na mekɔ obi nim hɔ. Nti Ɛwɔ sɛ obi Kumasi nim ha. hɔ no boa me. Aha, mo. Nanso na abayifoɔ no abɛgyina hɔ ama wɔn a wɔwɔ hɔ no ayere me. Wɔn ayere me, afei yere na wɔyere me suro ama m'ani nyɛ dɛn nka hɔ biom na mete saa nea mɛyɛ dɛn mɛkɔ fie. Enti mekaa sɛ mɛkɔ fie nti na wɔakɔpɛ kyɛi de abɛto me nan ne me nsa. Ɛwɔ yi. Ɛnyina wɔ asɔre fie hɔ. Bosɔre hɔ. Ae, bosɔre hɔ. Enti na wɔyɛɛ no mente aseɛ. Na adɛn na wode ɔto na ɛkasa yi? Asɛm ni. Wɔde to me nan no, ama me wura baabi a obi asɛm abɔ Asɛm ni. Bɔkɔɔ. Wode ɔto ne tena na ɛkasa o. Maame yaa, woyale wate. Yɛmmoa no yɛmfa nkɔ hospital. Eh? Kase. Enti saa adeɛ no a wɔyɛeɛ no, ama mekɔ me kurom aboabo so, manso nkwanta. Menam baabi a obi asɛm abɔ dam wɔ obi nim hɔ. Animguaseɛ a wɔde to me, nhu asɛm a menka nkyerɛ wɔn. Enti ɛyɛ animguaseɛ paa na wɔde to me so, mempɛ saa. Meyɛ Kristoni, menyɛ nipa bɔne na obi gu m'anim ase a, meyɛ dɛn? Mɛkɔ akɔku no ato apono. Saa animguaseɛ no, ɛsɛe me. Sɛdeɛ. Ɛsɛe me. Me wura m'aso nkwanta aboabo so ekuro biara so yɛse mabɔ dam menyɛ nipa papa wɔ me ho a yɛse mabɔ dam na nipa no ate ne ho kɔ nti saa animguaseɛ no ɛsɛe me paa saa adeɛ no ɛsɛe me. Na ese wo ba no wɔ yi? Pakyɛ me ba no ɔkɔ sukuu. Wanya sɛn? Pakyɛ wanya bɛyɛ four ɔkɔ five. Na wode ne bae? Na bɛrima no a wo ne no woe sese awadeɛ no wɔ hɔ? Mepakyɛw, bɛɛma no n'ano kasa no, adeɛ no a ɛyɛ me saa ma bɛɛma no nso agu m'anim ase paa, ɔde sane sane nkurɔfoɔ nyinaa. Sɛdeɛn? Meni, ɔde sane nkurɔfoɔ sɛ mabɔ dam na mayɛ sei, ɔgu m'anim ase. Nsɛm a ɔka fa me ho no, ama awareɛ koraa me mentumi nya bi. Ɔka asɛm bɔne fa obi ho a, ɛma nipa no koraa ɔntumi koraa nyɛ dɛn, ɛnhwɛ m'anim nkasa me ho. Bɛɛma no yɛ deɛ adwuma? Bɛɛma no ɔyɛ anwene no ɔyɛ totototo adwuma. Totototo no ne deɛ adwuma. Ah wɔn adwuma a wɔn yɛ asogyesoɔ no pam wɔn. Gala. Pakyɛ ae wɔn na esu kɛseɛ no so wɔn sɛɛ no na asogyesoɔ no gu wɔn so no. Bɔkɔɔ my lady bɔkɔɔ bɔkɔɔ ɛnɛ nyɛ. Ɛnɛ nyɛ. Yɛwie o. Gargantua. Yɛapɔn o. Agyeta. Yee. Ɛbrada bi amusuo. Wuku ka ho na wɔn te nsuo no so sɛ no. Mo woka no kora mpa yɛ sɔfo maame nfa. Ee. Wɔn na ɛsɛ nsuo no. Na ɛsɛ awadeɛ na ɛwɔ hɔ. Mepakyɛ awadeɛ no deɛ no gu ase metumi nwale bio. Na sese wo ba no hwan na ɛhwɛ ne ma wo? Mepakyɛ ɔsɛne 50 series ba abɛyɛ 2 weeks kura ne bi mu mae. Na saa ɔbaa no ɔbaa nti awadeɛ no gu ɔda waa no. Ɔbaa no ɔbaa awadeɛ no yɛ basaa no kun awale no. Bɛm akora no. Yee abi. Bɔkɔɔ. Mese ɔbaa no ɔbaa bɛtale ho nti a ne bɛrima no ntam yɛ basaa no wo kun no wawale no. Bie wano ka sɛ. Asɛ wɔware me ano ɔsɛ egu m'anim ase wɔne me to ano ogu m'anim ase nti awaleɛ no metumi nwale no agye sɛ. Wo maame wɔ yi? Pakyɛ me maame wo. Oh, eyi Kenya eyi. Adwuma mu ha bi. Eti deɛ ɛkɔ so maame ɔyɛ aware. Nea sɛdeɛ ɛkɔ so maame yɛ maame mo yɛ aware. Kasa gu akasa. Ah, Awurade. Yie. Menya abokyerɛ yi. Na wasɛ wa nneɛma nkɔ yie ma wo. Menim sɛ anka mede me maame namba ne bae. Na nka yɛfrɛ no. Wo papa nso wɔ hɔ. Me papa ne me si wɔ. Waka baabi. Anuanom no moyɛ sɛn? Wo maame ma. Me maame ma na ase aka bɛɛ yɛaka bɛɛ mmiɛnsa. Hwan na ɛyɛ panin? Pakyɛw deɛ ɔyɛ panyin ne deɛ mehwɛ adeɛ a ɔyɛ me de metumi mmɔ ne din nti. Metumi mmɔ ne din. Bɔkɔɔ. Ɔha m'adwene paa ɔha me. Ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Wonya awale a na wabɛsɛe ne nti metumi mmɔ ne din koraa mayi no afiri me maame mu koraa wɔteetee yɛn. Wɔyɛ bonsam bi pa wɔ ha m'adwene pɛ nti. Wo nua panin no ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɔyɛ ɔbaa. Wonya awale a na wasɛe no? Wonya awale a na wasɛe me ne bɛrima no tena ne nkyɛn wɔtumi ka sɛ bɛrima no mpamo me na bɛrima no ntena hɔ. Adɛn ntia? Menim. Na ɔno waware? Ah, ogu awale yɛ. Mekyerɛ sɛ ɔno waware. Wo nua no ɔno. Bɛrima no gya no na sɛ mehu saa so afa foforɔ. Na wo ne bɛrima da a yɛakyɛ yaa kasagu akasamu no wo ne bɛrima da a yɛakyɛ Bɛrima sɛbi ɛso bɛrima di wu akyɛ. Ɛsi. Ah, bɛrima do kan otu. Mene bɛrima da yɛ akyɛ. Ɛnoa. Aw, yaleɛ no bebree ɛna na mo nya mmarima no wɔn nna no ɛna afefa mo tirim sɛ bɛrima paa kan wo ti mu obu ɛde wotu so bu so atopa ebenya bɛyɛ sɛ wada wo no ma yɛ a. Ose, mese bɛrima ɛne wo da ase ɛde sɛn. Ɛsi. Mane di bɔkɔɔ bɔkɔɔ. Ti bɛyɛ sɛ 2 years bɛrima no wo nae. Bɛrima nfa ne ho nka ho. Awurade. Bɛrima no ɔte me ho nti wɔkɔ a ɛyɛ bɛyɛ buro nyabela no waba. Kasagum. Bɛyɛ buro nyabela no waba. Eti buro nya wei wɔbae. Buro nyabela waba. Enti wo ne bɛrima hyia ɛna ɛdi sɛn bi afe bosome ɛnya sɛn. Ana meka sɛ bɛyɛ 2 years. Deɛ obiara mmaa so tie sɛ wo ne mpena. Daabi, mempɛ mpena twe. Nyɛ sɛ mahu sɛ mɛma no. Wɔn life no, obi wɔ hɔ fa wo a, ɔnwale wo. Wɔnyɛ wo hwee, wɔne wo hyia yɛ a. Obi wɔ hɔ koraa ɔfa wo a, sika koraa ɔmma wo bi. Nti mehu wɔn life no a, na memfa me ho nyɛ dɛ, nyɛ mɛma asɛm saa. Nti wote wo baabi. Sɛdeɛ Nyankopɔn bɛboa me na menya awaleɛ, awale. Na yɛ adeɛ aduro yi, wobɛtumi awale, awale. Eh. Wobɛtumi awale. Kasagu akasa. Yee. Nyame bɛboa ma wawale. Bɔkɔɔ. Sese ɛnɛ pa aba a wobaeɛ no, deɛ nti na wode abɛ wobaeɛ? Mepakyɛw, animguaseɛ no mepɛ sɛ wokasa kyerɛ wɔ me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mekyerɛ mu a moatumi ahu sɛ nipa bɔneni bi na ɛyɛ dɛn ɛdi m'akyi. Ama papa no nso ayi akyerɛ me sɛ nipa no wɔgyina n'asɔre nkyɛn hɔ. Papa bɛn ayi akyerɛ wo? Obi nim. Ana mekɔ ne ho. Metumi tua 5 million kɔ n'anim. Hey! Agye ta o. Wotua 5 million. Metumi tua 5 million. Asane wakɔ. Asane wakɔ agye card akɔ. Asane makɔ n'anim. Wako asɔre. Asane makɔ m'anim. Wokɔ n'anim. Wokɔ nso ɛyɛ. Wokɔ nso a wotɔn adeɛ a ɛtumi ma sika na ɛyɛ dɛ ɛba. Biribi saa. Pia. Okay. I like it. Mokɔ hɔ a wogye wo card a na afei woakɔ papa ɔsɔfo no anim na wabɔ mpaeɛ ama wo na wama akwankyerɛ ɛno no bɛ ɛboa wo. Ah, kasa gu maame yaa nsesei no hwan na egu w'anim ase a wopɛ sɛ yɛkasa kyerɛ no? Mepakyɛw nnipa bebree yɛ keka si m'anim nti mesrɛ wo kasa kyerɛ wɔn na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa no mente saa. Ɛyɛ saa nnipa no a na ɛbɛyɛ saa no ɔmo yerenom de kyɛ gu me na me nso menyale nyɛ hwee. Menyale nyɛ hwee wɔn agu m'anim ase ama mekɔ asɔre. Na ɛnea wonyale a yɛde kyɛn ne gu na adɛn na wote aseɛ ma egu wo kyɛn? Kyɛn no. Sɛ meka sɛ mekɔ no, ana ɔmo de kyɛn no bɛgu me nan ne me nsa. Eti ɛwɔ ɛɛ sɔfo bi nim asɔre hɔ. Wɔn bɔ wo mu. Wodi wodi sɛn kyɛn na wɔn de wotu mu di sɛn. Wosi yɛ na sɛn nie. Na o mekyerɛ sɛ wowɔ asɔre hɔ na wɔn gu wo kyɛn no. Ɛkyɛ ansa na wɔn yi kyɛn no. A ɛkyɛ. Edi bɛyɛ sɛ. Edi bɛɛ ho sɛ papa no kɔsi aba na mekɔ nti sɛ mekɔ yi no wapon asɔre. Mekɔ yi no wapon asɔre no wɔn se wɔn hɛ dadɛɛdɛɛ me sɛ bɛɛ sɛ wɔkyina wɔbɛba nti ne wɔn ahyɛ da. Enti sɛ wɔkaa saa na wɔde kyɛ no gu me nan ara ma no bɛyɛ bɛyɛ memenda no, na papa no bɛba no, ansa na wɔyi kyɛ no ayɛ dɛn afiri me nan. Enti sɛ papa. Eti woda kyɛ no mu bɛyɛ naawɔtwe. Bɛyɛ naawɔtwe. Na ne na ɔyɛ dɛn na wodwale? Me maame na etumi de me yɛ dɛn. Saa deɛ na wɔyɛ me nwanwa. Enti sɛ obi ba asɔre fie hɔ a, monkorɔkorɔ no. Sɛni sɛ yɛnyɛ wɔn ma, enti me mentumi nyɛ dɛn nkɔkye wɔn saa adeɛ wei na meyɛɛ no mayɛ dɛn. Manyɛ ade metumi kɔkye wɔn mu. Ana wɔn maame de me kɔgyina baabi a no de wɔyɛ na a wɔde ama no no, papa no de ama no no, wɔde adwale me. Saa na maame de yɛ dɛn? Ɛyɛ me. Saa nti saa deɛ na wɔyɛeɛ no ɛnyɛ wɔn ma metumi kɔkye wɔn. But animguaseɛ no, ɛresɛe me. Obi ba asɔrdan mu ha a, ah, madam yi ne ho afu o, ɔsi wei ne wabɔ dam, ana ɔbaa ha. Saa na wɔkeka. Oh! Ɛwɔ asɔre fie hɔ. Na wankasa wowɔ mfie sɛn? Wowɔ mfie sɛn? Oh, 28 years pɛ. Wawo sɛn? Nti ɔmo mie ɔmo a ɔmo aka ɔmo papa no mo wɔ yi. Mm. Ya, woma no mmiɛnsa no nyinaa ɔne bɛrima yɛ ɔte nsuo so yi na ɛwɔ yi. Mmiɛnsa no nyinaa obiara ne ne papa. Ee ɛne maame yɛ asɛ wosusu ba asɛ nyɛ. Wɔn a wɔnyɛ maa no wɔn adwane saa ntia. Wɔn a wɔnyɛ maa no wɔn adwane. Wɔn a wɔn ne wo bɛnyɛ maa no yɛ adwane. Ne yɛ adwane yɛ se wɔn ankla bi wɔ hɔ a wɔn nkla koraa no wɔkɔ. Saa. Te sɛ nkura no wɔ yi. Nkura no obi apapa agye mmienu na aka baako no. Baako no na ɛwɔ me ti baako no ɔpɛ sɛ ɔbɛgye. Kasa gu adeɛ nim. Baako no na ɔpɛ sɛ ɔbɛgye no no nso ɔnhwɛ no yie. Ɔma 50 cedis abɛsɛ bɛyɛ 2 weeks na bio mu mae. Na ese wa woyɛ de adwuma. Mepakyɛw phones na metɔn. Na woyɛ no kakrakra. Pakyɛw ae na mede hwɛ akwadaa no. Wo maame ɛsɛ ɔmo sɔre because ya yɛnka nokorɛ kyerɛ nneɛma nkɔ yie wo nkasaeɛ no nsisi so but ɛnya nsɛe sɛ wadware ahyɛ wo jeans fɛfɛɛfɛ ne wo t-shirt abɔ wo turban kama no ayɛ adeɛ ketewa bi a ɛsɛ sɛ ɛtumi boa wo sɛ yɛka sɛ yɛde wo kɔ hospital a wobɛkɔ hmm? Yɛka sɛ yɛde wo kɔ hospital, yɛde wo kɔ psychiatric hɔ a wobɛkɔ. Na nka akɔhwɛ w'adwene mu. Wobɛkɔ. Yee. Kasagu a kasamu no mu ɛ. Kasagu wei mic no mu. Yɛka sɛ yɛde wo kɔ hospital a wobɛkɔ. Ada wasom ɔden. Mese yɛka sɛ yɛde wo kɔ hospital a wobɛkɔ. Wakɔ radio bi so pɛn. Wakɔ TV bi so sei pɛn. Ɛhe na akɔe? Mepatɔ bɛrima ne nhwɛ akora mede ne kɔ ɛyi FM. Deɛ hia. FM Tech. Anam de bɛrima ne yɛ dɛ ɛkɔe. Tech FM bɛn na ɛwɔ hɔ? Nhyira. Ah, Mama Efe. Mepatɔ ahe. Ao me maame, na ɛyɛɛ dɛn? Mede no kɔeɛ na bɛrima no asɛe me sɛdeɛ wɔsɛe me no ara. Bɛrima no sɛe me sɛdeɛ wɔsɛe me no ara. Afei deɛ mekɔɔ wɔn anyɛ deɛ wɔmfi me. Bɛrima no nso meka sika no adeɛ bɛrima no yɛ no nyinaa kyerɛ me sɛ ɛkyerɛ wɔn sɛ sika no a mede to no na mede hwɛ akwadaa no nti saa ne yɛ a wɔn ne bɛrima no nkasa. Na me sika no a mede hwɛ akwadaa no da bi akwadaa no kɔ sukuu a meyi me sika no yɛ dɛ ɛma no. Saa nea me sika no yɛ dɛ kɔ fam nti saa na wɔn ne bɛrima no nkasa. Wo maame namba wɔ wo maame namba no wɔ fon so wɔ ha. Mpakyɛw daabi. Wonni fon. Yɛfrɛ wo maame sɛ nti wɔn bɛtena hɔ ara ma wate asi abɔnten ansa. To wo maame bɛtena hɔ ara ma wate asi abɔnten ɔbaa fɛɛfɛ te sɛ. Nneɛma nkɔ yie maame yaa. Nneɛma nkɔ yie o. Eh? Sese wo se yɛnyɛ announcement sɛ ma obi anka sɛ wabɔ dam. Saa, saa nti na abae. Pakyɛ ɔne mente bi saa se wɔn ayɛ wɔn akɔnfo bɛhyi santa so aka nea mente saa bite. Adeɛ no asɛe me nnipa bebree na ɛka. Mekɔ me kurom nso nnipa bebree na ɛka nti mente ase sɛ hwan paa ne tumi ɛkɔ sɛe me saa. Ebi wɔ koraa metumi si kuro bi so a yɛse yɛse makɔbɔ dam wɔ ha nti meyɛ a ɛyɛ me nwanwa asɛm a ɛkɔ m'asom no nnipa bebree na ɛka fa me ho. Ɛyɛ sɛ obi bɛwale me a yɛse yɛse wabɔ dam. Asa wadeɛ no ara na w'ani gye wɔ so. Wo nso nneɛma nkɔ yie. Wontwɛn w'apɔmuden hwɛ. Ɛna awaleɛ na awaleɛ sɛ wawo mmiɛnsa so obi anne papa. Awaleɛ no wode kɔ yi. A wo mmiɛ mpɛ w'apɔmuden ma wo no. Eh? Yaa. Mekura awaleɛ koraa de mese me nwale bi mɛtena hɔ saa. Ba wonya bi a wobɛdi ka nokorɛ. Menya bi a menni. Wonya bi a wonni. Menyɛ bio, menyɛ sɛ menware bio. Ɛfiri sɛ bɛrima no ebi nyɛ. Bi nyɛ. Bɛrima bi wɔ bɛfa wo a ɔnhwɛ wo o, bɛsɛe wo akora no deɛ ɔtɔ nneɛma ba me me deɛ. Wantɔ mpaboa, wantɔ ataadeɛ, wantɔ ntoma, wantɔ hwee. Na bɛrima no ɔwɔ bi na wama wo? Bɛrima no, so bi yɛ dɛ. Ɔwɔ sika no bi, wohwɛ a ɔwɔ bi? Bɛrima no wɔ sika. Bi sɛ ɔte ɔbaa foforɔ ho. Kora nso kakra wɔ mu asɛ wotwe kola. Anaa meboa. Wotwe kora kakra yaa. Sɛ bɛrima no deɛ wohwɛ na sɛ bɛrima no wɔnhwɛ wo a na sɛ wɔwɔ gɛɛ ni a wo ne ne te hɔ a bɛtumi akɔkasa gɛɛ no anim. Saa na ɛteɛ nti me menyɛ saa nka mentwe kola mentwe kola mehu sɛ me me kunu no yɛ dɛn na obi te hɔnom a mentumi nyɛ dɛn ɛnkɔka ɛno ara sɛ mepɛ a no mɛgya ne kɔm baabi nti mehwɛ sika na ɔde ma wo ba na wo ma me no ɛnɛ bɛma wo bu afu. Kyɛ sɛ ɛyɛ me nwanwa sɛ nnipa dasani de ɔto na ɛkasa saa. Ɛyɛ me ɛyɛ me ahomete sɛ ɔde ɔto na ɛkasa na mekɔɔyɛ na me na mekɔhwɛ m'akyi na mekɔɔyɛ na ei maame yaa. Yes, madam. Pretty lady. Yes, my pretty lady. Chirewa. Yes, my pretty lady. Hey! Adwuma yi di nipa bɛduru akyi. My lady, ano ɔden. Ano ɔden. Na akoa no nora yɛsɛ yɛ musa magazine fan o. Ifie wura sɛ musa magazine no baabi korɔ pɔte. Ah, zone zone wɔ no. Ah, zone korɔ no wɔ no. Very necessary. Okay. Eh, maame ya. Yale na wo yale yɛsɛ yɛboa wo na gyae nea ɔkyerɛkyerɛ wo ho no. Mr. Champon kasa na me deɛ koraa. Ɛdeɛ nko a. Me deɛ abusua mu wɔ koraa maame bia mente aseɛ. Sɔle wegyina ne sei na yɛhwehwɛ sɛ deɛ onipadua no teɛ. Pakyɛ ha da no ho. Ɛhɔ a yɛ da no ho sei. Mfa bag. Fo anim kyerɛ me. Da no w'anim. Ɔbaa wawo mmiɛnsa o. Ah. Ba a wawo mmiɛnsa kama. Yɛ a yɛtena hɔ ara ma deɛ bɛgye soɔ agye soɔ no, yɛ a bɛtena ase. Bɛtena akonnwa no so. Na twe bra mic no ho. Twe w'akonnwa no bra w'anim. Maame ya, maame ne din de sɛn? Maame ya, wo maame ne din de sɛn? Maame din de Akosua. Akosua dɛn? Akosua dɛn? A ɔwɔ ɛhe? Ɔbaa me sista te adwuma mu na ɔbaa ne nkyɛn. Te sɛ ɔwɔ adwuma mu. Ah, me sista me maame wɔ adwuma. Maame Akosua dɛɛ. Saa berɛ wowɔ Kenya ase adwuma mu. Wo sista. Ɔkla me sɛ ɔkɔ po ase aba. Ɔkɔ po ase. Ah, ɔbɛsan aba me sista na ɛwɔ hɔ. Yoo, wo ba maame yaa. Maame, yɛtena hɔ ara kɔsi da bɛn? Nneɛma a ɛkeka kure na obi nso wɔ hɔ a sɛ sɛ ɔmbɛyɛ sɛ ɔmde no bɛkɔ gay wɔbɛpene. Maame yaa, sɛsi a no sɛ wo maame mo yɛ te sɛ ɔmde wobɛtu kwan a wobɛkɔ. Nipa no so ɔnyale. Ɔnso ɔmo ɔmo problem baako nso no no o. Maame deɛ ɛndeɛ woyɛ deɛ Woyɛ a wɔso ɔnyale. Ɛndeɛ saa na ɛte. Ɔbaa gyegyire gye sɛ nso ɛnte wontumi mfɔ so no. Ne ho bɛyɛ den so so. Ne ho bɛyɛ den sɛ sisire. Etu bɛyɛ dɛn ɛna wode no akɔ. Ɛno nso yɛ asɛm. Maame yaa, seesei no ba a wobaeɛ no, yɛbɛka kyerɛ wɔn sɛ, yɛbɛka kyerɛ wɔn sɛ, wɔn nyae sɛ wɔn yɛ wabɔ dam wabɔ dam no, na wɔn dam. Nanso no, ɛsɛ yɛtumi pa yalesa de ma wo. Wo maame ka sɛ ɔde wobɛkɔ abɛkɔ. Wobɛkɔ. Sɛ bi yɛde wokɔ hospital a. Oh, mɛkɔ. Wɔn atu ana saa anamɔn no bi pɛn sɛ yɛde wo bɛkɔ hospital. Hospital no. Yareɛ yi startee yɛ yi a wɔn de wo kɔbɔ odua mu wɔ ɔsɔfo obi nim asɔre no. Wɔn ayɛ sɛ wɔn de wo bɛkɔ hospital nso anaa? Ɛbɛkyɛn ae. Na akɔ hɔ. Wayɛ papa no ɛka sɛ me maame yaba n'anim a me maame fa me kɔ hospital kakra. Nti saa na papa no kae but mehu sɛ me maame afa mankɔ no yɛ. Na ɛsɛ ɔsɔfo koraa kaa sɛ yɛmfa nkɔ hospital. Ah, papa no kaa sɛ wabɔ mpaeɛ a me maame fa me nkɔ Good. hospital kakra. Saa na papa no asɛm a ɔkaeɛ no. Ɛna maame ɛyɛ dɛn na maame nso so ɔnkɔ? Me maame nso afa mankɔ hospital no. Adɛn nti? Menim nti metwa ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkɔde meyɛ dɛ ɛbɛkɔ nso afa mankɔ. Sɛ ebi nso asikasɛm o maame yaa. Wohwɛ a wo maame nso sɛ ebi ɔni sika o. Me maame no deɛ mehu su ayɛ adeɛ wotumi yi sika de yɛ adeɛ ma me ma me ho tɔ me. Yo na wo papa kookoo no hwan na ɛhwɛ? Me papa me papa nua na ɛwɔ hɔ. Ɔno ɔhwɛ kookoo no. Me papa nua no. Kookoo no ɛwɔ borɔno bɛɛ so. Me papa nua no ɔwɔ hɔ manso aboabo so bae ɔyɛ sɔfo baako nso ɛha no ɔpirikyi ka nyame asɛm wɔ baabi. Kookoo no ɛwɔ kuro bɛɛ so. Ɛwɔ aboabo so. Hwan na ɛte? Me maame naa ne kɔte. Ane ah, sɛ ɔnya sika kakra o. Eti ɔmfa wo nkɔe. Anaa? Ɛhɔ deɛ ɛhɔ nom na saa asɛm no si yɛ mede mirika bɛwura ha nti hɔ deɛ metumi mfa hɔ. Wɔn sɛ hɔ nyɛ nti obi ne mu nkura ka sɛ wɔn ma me nkɔ hɔ. Ɛhɔ yɛ forest akyi forest akyiri nti sɛ biribi to wo na sɛ Nyame ammoa mo woamfa amma ha a woanhwɛ a wobɛwu. Bɛwu wɔ hɔ. Wobɛwu. Yɛn mma a saa berɛ yi mowɔ Canada, ɛm sɛ mo se yɛse Canada mo ntumi nhwɛ Facebook. Bright Appiagyei Boateng ne Offset State, monka fra why? Monka fra paa. Canada ban wo so ada yi. Deɛ na mokyeɛ ama yɛ ma yi ani ayɛ yɛ yi. Nti yɛsrɛ ma wo maame ɛmma nneɛma ɛnye nsɛm saa. Nkurɔfoɔ frɛ ɔn sɛ mekɔ anim hɔ mhm. ebi esu mmarima nyina kora esu sɛ 28 years na nneɛma se kɔ so bi so wɔn nenim baabi nti sɛ abusua no bi ebɛtumi akɔtena ne nkyɛn a my lady Yɛ pɔn a nti Na wei asɛm wei kura de kɔ Bishop J.Y. Edu hɔ a. Ɛyɛ kete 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 kete. Bishop J.Y. Edu bɛ tia de kura firi n'ani so. Mi nim deɛ nti a ɔmo tena hɔ. Yɛ tena hɔ aa ma wɔde ɔto kasa yi. Wobɛhu ana bɛrima bi akyena akɔhyɛ no dɛm. Na wasan akɔ nyem no. Na wasan akɔ nyem. So ho. Wahu na ɛsɛ no ɔmo nkwadaa no ana wɔn wɔn sam hɔ. Nipa no nso nneɛma nkɔ yie. My lady na wonyi ni sɛ deɛ obisa anan nso ka ho deɛ. Two years asɛm no. Oh. Sɛ wɔn fa bɛrima. My lady oh ɛno nso tumi ka ma ɛ Mr. Kyɛnpɔ o de yɛ ka biribi ana o sɛ my lady dabi o de sɛ o baabi a waduro no o tam na pa ho. Watra pitɔ. Watra pitɔ sɛ wotumi bɔ duku kura fɛn yɛn fi yɛn fi ta ba sɛ si yɛ etu ba sɛ ɔkyɛ sɛ sɛ o ni akoda yi. Hey, Mr. Kyɛnpɔ hwɛ nneɛma yɛ o Mr. Kyɛnpɔ hwɛ nneɛma yɛ akoda 28 years. na sɛ two years maladi ɛno nso bɛtumi aka ho ɛno nso bɛtumi aka ho dɔɔko mi boa dɔɔko mi boa two years bɛtumi aka ho eti yɛn hwɛ hɔ so maladi ɛhɔ so yɛn hwɛ hɔ yie ma maame mɛ boa hwɛ hwɛ so wɔ bɔ ne ti nko hwɛ. Na afei nso, asɛm a mepɛ sɛ meka ne sɛ bɛrima no nso, me ne no wɔ yɛ ɔmpɛ sɛ mehu ne maame, ne papa, ne busuani biara ni hɔnom a ɔpɛ sɛ meyɛ dɛ mehu. Eti kan ne bɛkɔ ayigbe hɔ. Wo ne bɛdi n'akyi akɔ ayigbe man mu hɔ. Ee, wo nso w'ani adi no. Bɛrima no a wɔkora wonim baabi ɔwɔ a ɔte nsuo so no, wobɛsɛ di n'akyi de no akɔ anwona. Hey, fa Adam no sɔre firi akɔ. Adam no sɔre firi akɔ. Na ne abadam ani ɛden saa deɛ na ɛne sɛ. Hey, wobɛdi n'akyi akɔ anwona. Nti wo ba no deɛ anwonadi bɛn na ɔde too no? Enwanam. Nti ne maame ne ne papa no ɔpɛ sɛ mehu wɔn. Ɛɛ tie deɛ mekeka no na gya ase ebusa yɛ ana adeɛ nam sɛ ɛte. Wo ba no anwonadi bɛn na yɛde maa no? Me ba no kotoa no. Ayi deɛ ne papa ti totototo edin bɛn na yɛde maa no? Yɛfrɛ no sɛn? Nti a wo ba no ne din de sɛn? Ɛsenam. Ah, mo. Ɛma. Ah, ɛsenam deɛ yi. Ɛsenam po na wafɛ biribi asoso bio. Bɛrima no a na ɛde too no. Ba ɔde akuma akuya. Ɛsenam ma akuya. Yee, de ɔde da mo ba yɛ wɔ ha. Bɔkɔɔ, my lady. Yee. Ɛdion. Yaa. Abaayewa fɛfɛ sei. My lady ɛya o. Yɛ maame akua daa wɔ kanya ase adwuma mu abɛsra wo ba. Yɛsrɛ mo oo mo mmra ne yɛn nyinaa nka mmom. Ne yɛn kɔpa akora yɛ ayaretwɛ ne yɛde kɔ Bishop J.O. Adua. Ne wo bɛtɔ no. Yɛmfa no kɔ hospital ne yɛnkɔ ma ne lagati ne bi. Hmm. Yɛmfa no nkɔ hmm. ayi mpaebɔ na honhom sɛm a ɔsi Yesu abɛgyina ne so anadwo no. Saa nneɛma no nyinaa ntete mfiri ne so. Hmm, Ɛdi asɛm ni. Wasate a wɔhyɛ fitaa no. Wada ne soro abɔfo. Ei, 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 ei. Ayɛ kɛse. Agye ta o. Hmm. Maame ya, w'asɛm atwa toɔ. IBJ, wɔn ntwerɛ wei ne mmerɛ meɛ. Hmm. Nana Brampa hwɛ na gye brɛ me wae. Maame ya, mese ka w'asɛm atwa toɔ no yɛnya wo kwan. Kasa sɛ mo kurom hɔ no wonyale nti wopɛ ɔmo kyɛw wabɔ dam wabɔ dam na ɔmo ma no nso hɔ a kasa ɔmo tie wo. Mpakyɛw ɔmo a ɔmo kasa asɛm abɔ dam abɔ dam bebree kwa ana ɛkasa asɛm no obi nim hɔ nso ne nua kola kasa asɛm no kyerɛ me fa me ho. Obiara kasa asɛm no, obiara bue n'ano a wabɔ dam, wabɔ dam. Bebree na ɛka. Me kurom nyinaa bebree na ɛka saa Wo nso wommɔɔ dam. Nso memmɔɔ dam. Nti asɛm no a meka mentwa ntoro. Bebree na ɛka saa asɛm no. Na wo a wotumi yɛ wo ho adeɛ, wosɔre a woasiw nneɛma. Wotumi siw a wo nneɛma. Na ɔyɛ neat ne wo nneɛma kama. Woa na wodware, esiw pant. Yɛ a wosiw pant. Anaa wonhyɛ pant. Mmaayewa a maba mo nhyɛ pant. Wohyɛ pant. Ah, woba wohyɛ pant. Woboa. Ebi hyɛ wo. Mepa kyerɛ sɛ wohyɛ bi. Wohyɛ bi. Ɛnna wohyɛ pant. Ayo. Wohyɛ ketewa na akɛseɛ. Biribusa wɔ mmaayewa no bebree nhyɛ bi. Gyama woanhyɛ bi. Mehyɛ bi. Aha, no ana mebusa. Nti wo a wotumi si wɔ adeɛ kama. Yo, yo. Eti mepaakyɛw manso kuro ne din de sɛn? Wo kuro ne din de sɛn? Wo kuro din de sɛn a wo se John? John. Saa na yɛfrɛ no. Kuro no. Ah, ɔde John. Ah, awurade. Wosi ne din de sɛn a? Ɛnyɛ wo kun ne di o, wo kurom, wo kurom hɔ no. Manso nkwanta. Manso nkwantafoɔ nana sika braa ɔde hyeɛ ba wode hyeɛ na abɛtena ha yi o nneɛma nkɔ yie. Aberanteɛ bi ɔse yɛfrɛ no Godfrey ɔse wofiri ɔno no kurom na akɔ maame wɔn kurom ɔse saa wɔn nua bɛrima sɛ yɛɛ wɔn de nante afei wɔn de ne bɛɛ fi ɔnenam mu akɔwu ato baabi kurom anhu no. Maame ampa wo nua bɛrima bi akɔwu. Wɔn deɛ Wɔn deɛ ɔno ɔyareɛ no wɔn deɛ ɔno wɔ hwee mu nti wɔn deɛ ɔno ɔyareɛ no ɛbɛyɛ sɛ ɔbɛsi bi ayɛ ne deɛ owó ntumi mi no saa asɛm no saa yareɛ no ebi ni mi so. Ah, so ɔno deɛ ɛba saa wo nua bɔe no ɔno nso yareɛ baa ne so saa. Ɔno deɛ ah obi na yɛ ne saa. Hwan na yɛ no? Ɔno ne fie ni na yɛ ne saa saa nipa no a meka sɛ mempɛ n'asɛm no. Wo sista panin. Ah ɔno ana yɛ ne saa nti ɔno no yareɛ no. Ɛne ɔ sista ne ho ɔden. Me sista no ɔbɛ fie no a na yareɛ no ba a. Na wama me ne me kunu nea ayɛ dɛ yɛyiyi yɛn nnoɔma afiri hɔ. Sɛ yareɛ no ba a na ɔde abɛha na me ne me kunu no atu afiri hɔ. Nti me sista panyini no na ɛyɛ ne saa. Nti ɔno no ɔhwee mu no wawu. Obiara nim baabi a ɔhyɛ. Obiara nhu no. Ɔkɔwu tɔɔ baabi. Ah, nti wawu. Nti A moanhu no kura nsie no. Obiara nhu no wawu. Na na woyɛ dɛ hu so wawu. Ah, na sɛ ɔno no ɔkɔ a ɔba. Nti afei deɛ na ɔma koraa. Ah, ɔkɔ a ɔba. Nti sisi a ɔma koraa na kyɛ sɛ wawu. Ei, ɛne na kyɛ sɛ na ne ɔmo yɛ dɛn. Male deɛ no ne adeɛ a mese abusua no bi woka sɛ wote aseɛ a ɛnyɛ yie sɔka wobɛte aseɛ wɔ nsɛm bi sɛ ho ɛnyɛ yie my lady abaayewa te sei na ɔbɛnenam sɛ yiaa yi akɔ worɔ no ho anaa wakɔwu atɔ baabi a Eh, yɛbɛsrɛ mo a mowɔ aduro, mo a mowɔ aduro. Aduro deɛ nyɛ na ne maame ma yom ti a yɛde bɛkɔ Bishop J. Wɔ aduro ampa ampa yu. Ah! Ɛbɛkɔ so kɔba ampa yu ha yi a. Nti ɔmo mmra, ɔmo mmra. Yɛde ne kɔ Bishop obi nim wɔ korɔ kaa sɛ mfa ne nkɔ hospital. Wabɔ mpa yɛ ama no awie but mfa ne kɔ hospital. Ah! A wotumi sɛ deɛ deɛ Bishop kan no ɛno nso ne yɛ kwan no. Ɛno nso ne kwan no ano no. Na hwan na ɛde ne kɔ? Hwan na ɛde ne kɔ? Wanya bɔ yɛ fi tɛn a ɛ white am na emu dua bɔ so no ate asi mu ano no ɛnkyɛ na okura baabu na ogyina kwan ho ei maame yɛ ayate eti ɛsrɛ mo mansofoɔ. Mode hyia ma monyaa ne so abɔ dam abɔ dam. Ɔse bɛrima bi aba ne ho so ɔbɛwale no a, na mode saa na bɛrima no adwane kɔ. Nyɛ saa. Enti seesei no wonya bɛrima a, mo mo mɛyɛ saa adeɛ no. Mempɛ saa no ɛfiri sɛ saa yareɛ no ebi ayɛ me bla ebi nni me so. Saa yareɛ no ebi nni me so. Obi na edi m'akyi a wɔyɛ dɛn? Wɔha m'adwene wɔmpene ma mentena faako. Kyerɛ sɛ wɔdi m'akyi saa eti yɛkɔ papa no hɔ papa ne sɛ nipa no ntɔma baako pɛ ne da n'ase na ɔdi gyina hɔ sunsum. Ɛsi. Nyɛ da ɛnhu no. Nti wɔgyina hɔ. Nipa no a ɔdi w'akyi no. Nipa no a ɔdi m'akyi no wɔyɛ sunsum. Tɔma baako pɛ na ɛda n'ase. Tɔma baako pɛ na wɔ asene ɛna ɛda n'ase nti metumi nyɛ da ɛnhu no. Nti saa nipa no wɔgyina hɔ a. Ayɛ ka. Papa ne kaeɛ. Ya twɛn me reception why. Tena hɔ twɛn me why. Maame ya kɔtwɛn me why. Kɔtena akonnwa mu. Na kɔtwɛn me ɔbaa pa bɛtena ase. Yɛmfrɛ keesi na Dawudu me wura mu. Na ɔbaa fɛfɛfɛfɛ awo mmiɛnsa. Ɛne shape paa ɔde kɔ. Ɛho fɛfɛfɛfɛ. Yɛsɛ ne ba no ɛno ɔde ne ba agudie bi yɛsɛ ne ba no ɔfɛ. Ɛsɛ na mo maame. Kee.